Nyame anim na ɛnte saa. Ɛnte saa sɛdeɛ m'adwene na m'adwene yɛ me no koraa. Enti mebɛhuu adeɛ bi a na ɛnsɛ sɛ metumi abi bio. Enti meyɛɛ sɛ mɛpɛ panyin ama no de n'ani ato ɔhwɛ baabi a na ɔda. Na ɔda aha sei, ɛna waforo ara aba abɛda hanom. Na deɛ nti a ɛmaa no bɛdaa ha no, mefaa adeɛ no a ayɛ ne ho sedeɛ mepɛ sɛ mefa ma mo Cyrus. Nana. Enti, wei nso me nua nso, me nkoa mentumi mpagya no. Me nkoa mentumi. Ana baabi a nsuo no wɔ no nso no, hwɛ. Fa kyerɛ hɔ, emu wa. Emu wa. Wada ha so akyɛ. Enti mepɛ sɛ me nua yi boa me na yɛsɔ ne mu na yɛde no kɔ. Yɛka. Nti ne kyerɛ sɛ ɛ awerɛhosɛm ne sɛ ɛ ɔmo yɛɛe no ɛyi twa ne kɔn mu ahaa ɔmo de sedeɛ sedeɛ dada aboa no kɔn mu ahaa sedeɛ da aboa no kɔn mu a kyerɛ sɛ ɛno ne anwanwasɛm ɛwɔ mu na osusu sɛ na mbom osusu sɛ ɛyɛ aseda ɛna ɔpɛ sɛ ɔde bɛda no Saa. ahaa nsɛ baako no a ɔmo ɔkaa sɛ ɔnfa ne nsan nkɔ no. Enti na aberanteɛ no susu sɛ, na ɔnsusu sɛ ɛyɛ mmusuo bi but akyire no ɔbɛhunu sɛ ebia ɛyɛ aseda na Sedeɛ da ɛda ɛda aboa ada aboa no kɔn mu Sedeɛ adeɛ ayɛ sɛ ɛsɔ ahoma ɛsɔ so. ɛɛ na ate sɛ ate ɛɛ ate. Ɔ enti ɔno na ate. Ɛɛ aboa no nante no na ɛteeɛ ɛɛ na wate sɛ deɛ deɛ agu hɔ. Enti ɛno kyerɛ sɛ ɔbɛda no ase. Ɛɛ nti ɔsusu sɛ ɛyɛ aseda sɛ ɔma ɔma baako no de kɔtoo mu no na sɛ ɔsusu sɛ first ɔnim sɛ ɛyɛ mmusuo bi. Wei nso ɔmbɛfa no asan akɔto mu. Ɛɛ nti ɔmo ɔsɛ wafrɛ obi sɛ ɔmmɛboa no na Ɔmo nkukuru no mfa no nkɔto nsuo mu na biribiara nyɛ kamakama. Na sɛ wei ne nneɛma a esisi Ghana, ayɛ sɛ kurom na wei esi wɔ Central Region. Hɛn na ano yɛde sɛdeɛ yɛde ho nsɛm baeɛ, Central Region na saa nneɛma wei esi. Ɛna Nyame ba, eh, galamsey ho nsɔm nneɛma nneɛma nkɔnsɔnkɔnsɔn ne ɛho nneɛma nneɛma yi. Ɛhã sedeɛ, okay. Ɛhã sedeɛ deɛ a ɛna wafa kuta. Wei na ɛbɔ ne kɔn mu. Okay, okay. Wow. Sidie no nie. Enti bra Katakyie live on Facebook ɛne Katakyie FM TV ɛwɔ YouTube no so. Sidie no nie. Ɛbɔ aboa no kɔn mu ɛna ɔde firi nsuo no mu aba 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 abɛyɛ nɛ sɛ osu sɛ ase da na ɔba abɛda no. Nti nɛ sɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Na Nyame ba, yɛ second story a yɛrekɔ so ɛyɛ galamsey ho nsɛnsɛm yi. Okay. Na anti galamsey yi sɛ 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 wowɔ wowɔ manso ne saa nneɛma nneɛma wɔ hɔ nom a na police foɔ no ate asi site na sɛ wɔakɔ akɔ akɔyɛ operation saa nneɛma nneɛma no na wɔn kɔ operation no. Nsuo no ani ayɛ dikadikadikadikadika ɛna polisini ɛte si nsuo yi mu ɛna twɔn ɔredware kɔ ɔredware kɔ ɔduru baabi afei na ɔntumi nkɔ bio wei deɛ ɔmanfa ahoma ansɔ ne sisi afei deɛ 3 days ni nsuo no twɛn bɛkɔ 3 days ni. Oh! Nti polisini baako a ɔka nkurɔfoɔ no a wɔhwehwɛ polisini no ɔte ɛɛ bonto no mu ɔte saa kodoɔ no a wɔde twa nsuo no ɛna ehu a abɔ no no ɛnyɛ asɛm ketewa koraa nti yɛntie sɛdeɛ esi kɔ 3 days ni opolisini no wɔn nhu no. Oh! Na polisini baako atɔ nsu ma wawu. Polisini baako atɔ nsuo no mu. Wɔn ahwehwɛ no saa fitiɛ bɛyɛ 11 na ama no abɔ 3 still wɔn nhu no yi o. Wɔn hwehwɛ no. Oh! So, na de ɔtɔɔ mu na ɔkɔ no ɔmo anhu ana? Mese, odie, ɔtɔɔ mu na ɔkɔ no ɔmo anhu no ana? Ɔmo hu no sɛ wɔtwa Ɔkɔ no ɔtwa sɛ akɔ bɛyɛ akyamfan no hɔ no. ɔtwa akɔ no a nsuo no ɔmba no ɛhɔ naa no sɛ nipa no ɔmema wohu sɛ ɔyera. Ɔmo nso ɔmo ntumi nyare nkɔyi no. Dabi, eti ɔmo kɔ ɔmo ankɔto nipa bi ahɔ. Sɛ nipa bi sɛ ɔmo kɔ operation o. Ɛna mese ɔmo kɔ operation nti nipa baako pɛ na anim nsuo no dware. Ɛna ɔte sii mu. Nipa baako pɛ. Nti ɔno nko ara na nka ɛkorɔ so akɔ baabi ahyɛnfa. Twa akɔ Oh, baabi wei yɛ ahyɛnfa. careless. Ɛna ɛsɛ deɛ wakɔ fam ahwɛ no nkwa in fact ɛyɛ awerɛhosɛm pɛpɛpɛpɛ. Because menim sɛ team no ansa na ɔmbɛtwa nsuo no bia na ɔmo mu bi bɛyɛ half of them ɔmo a specifically yɛ designate ama water bodies no. Ɛɛ nti odi yɛn kele ne nfiri Na Nyame ba, yɛ next story a yɛkɔ ɛyɛ wura mu wɔ Africa. Kyerɛ sɛ Africa ne yɛwɔ. Na Nyame ba, wonim Uganda sɛ wate Uganda nka da. Ɔmo president no ɛfrɛ yɛfrɛ no Museveni. Na ɔwɔ mfie 29 sɛ ɛnkyɛ ɔmbɛto aba. Na abatoɔ ne Bobi Wine a ɔyɛ nnwomtoni wɔ hɔnom a sɛ wɔ no last time na pere yɛ afei na ɔmo sɛ pere no. Na papa yi ɔmo kɔ campaign kura mpo ntumi nkɔ. Ɛyɛ ne image ɛna ɔmo de yɛ campaign. Na wei last day a ɔmo yɛ campaign no nka ebi ɛte sɛ nka Nkawie constituency a deɛ ɔgyina mu ɛwɔ ne party no din mu no in fact man no ɔyare. Wɔya ɛnso kyenkyena akye Museveni se ɔno ɛna ɔbɛma no atu frankaa ɛwɔ saa constituency no nti yɛnhwɛ sɛ ne esi kɔ ama ɔne papa no ni o. Yɛfrɛ no General Moses Ali a ɔkɔgyina as MP no ni. Ɔkɔgyina MP wɔ he a? Ɛwɔ Uganda a wo sɛ saa bi anka NPP na nka wei no saa bɛɛla no ɛni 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 ɛni. Nyame ba wɔnwie o, wɔnwie, wɔn na ɛkɔ akɔgyina Okay, parliament. ebi a ɛyɛ Ɛde ama ɛyɛ no. disability. Dabi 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 dabi, wanyini, wanyini ama yare akyɛ no. Wadi mfie bebree ɛwɔ hɔnom a sɛ sɛ ɛno akɔda ne conversation a. Ah, na so ntumi nyina hɔ. Africa o, Africa eh, Africa, Africa o. Say na ama say heat aba Cameroon o. What is Cameroon information? Pɔbia. Heat aba Cameroon. Okay, odi yɛn kɔ Madagascar yɛn kora wie. onim sɛ ku asi hɔ. Yɛn wie. Yɛbɛka ho asɛm Nyame adom asa Friday. Yɛbɛka. Na yɛ tell story. Ɛsɛ bibi sa sɛ wakɔ bend down boutique da. Akɔ yi mpaboa. Na aberanteɛ yi ɔkɔ hɔ sɛ ɔkɔ ɔsɛ oni mpaboa, ɔkɔtɔ mpaboa. Ɛna owie mu no, ɛna ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔsusu mpaboa no. Ɔfa wei no ahyɛ no aworɔ, ɔfa wei no ahyɛ no aworɔ. Na ɔhyɛ baako na afete ne nan ase. Na ɛfete ne nan ase hɔ na akwa na ɔtɔ mpaboa no hu sɛ akwa onya Onya ɔde bɛ. Eti akwa na ɔtɔ mpaboa no nie. Eti wɔhyɛ mpaboa na wɔhyɛ mpaboa ɔtɛseɛ hwɛ. Wahyɛ ne mmienu. Eti ɔkɔ aha eni aha na ɔkyɛ si no ohu sɛ adwembɔne ohu sɛ adwembɔne. Ɔwɔ so. Ɔkɔ. Ɔwɔ so ɔde tu mirika ɛbɛboa na. Wɔde mpaboa na eni no ɔhyɛ ɔtɛsi no nie. Ah, ɔtɛsi mpaboa no eni aha wa ɔde n'asi fam ah watɛsi o otu mirika ahwɛ sɛ ɛbɛyɛ kama ah ɛhɔ na de ɔtɔ mpaboa no hu sɛ akoye wa bɔ sana ɔde bɛ dwane hɔn ɔba first one na ɔsa akɔ ah wɔn na ɔkyɛ si no ah na ɔsa aba second one ah come on ɔhyɛm ɔde dwane eti ɔkɔ bɛn na boutique ɔde mpaboa no dwane na Nyame ba yɛ last story ɛde tu Abotire lazy de kama. Okay. Odi wie na wei. Yɛ last story ɛde tu dwa wɔ fami ho so ne sɛ yɛde esi ama mpanimfoɔ atena ase ne biribi ayɛ kama. Na Nyame ba, nansi ya na tikyafoɔ ne nkwadaa ho nsɛnsɛm yi ɛho nsɛm bɛtɔ edwa wɔ ha no akyɛ sɛ yɛde ho bɛbɔ obi a. Na Nyame ba, wowuram ɛwɔ Shama District ɛwɔ Western Region, ɔkyerɛkyerɛni a yɛfrɛ no Mr Isaac Dankwa, ɔyɛ JHS kyerɛkyerɛni. Na kɔkyerɛ w'adeɛ ne kɔɔ baabi ayi ɛhɔ na wɔkye akwadaa bi wɔ class, wɔte hwehwehwɛ mu, wɔn sɛ akwadaa baako deɛ ne ho akɔnɔ paa, ɛna ɔkye na panyan panyan panyan. Panyan ne kyɛ sɛ ɔbɔ. Ɔbɔ na wɔhwe akwadaa yi ara na ɔnyem akwadaa no. Sɛsɛyi. Wɔne ne dedae. Wɔne Jesus ni akwadaa no dedae. Ɛna wɔnyem akwadaa no na ɔnyem akwadaa no, ɔma akwadaa no aduro sɛ ɔnkɔ nom basa waka biribi, akwadaa no mpɛ sɛ ɔbɛfa asɛ ɛho nso yɛ ayɛ dɛ ate. Ɛna ɔfrɛ Jesus ni baako a bɛrima a ɔkyerɛ na adeɛ a ɔne teacher no yɛ firi hɔ, ɛna ɔka kyerɛ sɛ masa sɛ baabi yɛ kɔ de ano yɛ den, enti yɛbusa sɛ hwan na anyem ɛyɛ Katrina, ka kyerɛ sɛ ɛyɛ mmea. Ɛna wei na ne ti anyɛ yie. Ɛna aberanteɛ no nso ɛho asɛm baeɛ no, ɔkɔdu hɔ na sɛ ɔtwa ne ho baabi a ntwa no ase, mesrɛ mɛka nokorɛ ɔdeɛ ntie sɛdeɛ ɛsi kɔ teachers wei. Yɛntie sɛdeɛ ɛsi kɔɛ sɛ hɔnom a. Teacher sɛ ɔfrɛ me dɛ membrɛ fie, membrɛ fie no, menim asɛm a ɔaba. Ɔkyɛ ade ne yɛ Saturday ɔbɛ fie na ɔse menim asɛm a ɔaba, na mese o sɛ aba asɛm, na ɔse dɛ hawa aba fie dɛ onyinsɛn dɛ ɔakɔtɔ edu wɔ town na ama me osua dɛ hawa kɔ ɔkɔ akɔbɔ ne dzin dɛ ame saa ntsi menka dɛ ame, na mɛka dɛ ame a asɛm no wɔbɛka no wɔ fie, ɔnnkɔ beebiara, ntsi asɛm no wɔbɛka no wɔ fie. Na mese, Yoo sɛ matse. Bɔkyɔ, m'enyi yɛ too close. M'enyi yɛ too close ntsi, ɔfrɛɛ me dɛ ame na me nyɛnko, wɔfrɛ no Sammy. Ɔfrɛɛ me, yɛrekɛse ara na yɛnantsew, ntsi yɛkɔɔ skuul no yekegyina hɔ. Ntsi yɛkɔɔ no, na sɛ awɔ ne papa afrɛ no aka akyerɛ no dɛ ɔnye awɔ enyinsɛn ntsi, ɔpɛ dɛ ɔdze asɛm no de hyɛ ano no, asɛm no wɔbɛka wɔ fie ntsi ɔnnyɛ no ho police case biara. Nna mesi yoo matse, ntsi megye phone no frɛɛ Hawa ne papa. Ntsi mefrɛɛ Hawa ne papa na Hawa ne papa kaa kyerɛɛ me dɛ ano ɔnnyɛ Nyame ntsi onntum mfrɛ asɛm no annyɛ yie, onntum ano nnka asɛm wɔ phone no do ntsi ammbɔkyɛ na mabɛ Hawa mu wɔ kurom, beebi kurom ansa na yɛabɛka asɛm no. Nna ɔkaa tse ntsi ɔkaa tse no Nsuo, yɛ ɔwɔ ara Friday na me tsere ɔabɛtse, ɔabɛkye me teacher na ɔnye no akɔto prison na yɛ teacher se dɛ asɛm no a wɔdze ato no do no nnyɛ ano, bɔɛ no a megye bi na meyɛ. Ntsi me teacher frɛ me, ɔfrɛ me dɛ menyɛ ntsɛm na mbra police station na mbrɛ Sekondi police station dɛ na anka asɛm no a me teacher kaa kyerɛ me dɛ mombɔ letter na menkɛda ama no me nsa no mabɛka wɔ police station hɔ. Ntsi mebae mebɛkae na police no obeelie teacher na yɛkɔ fie. Ntsi next week tsi Monday na wɔsan so mokɔ school, mennyɛɛ school wɔ St John's ntsi mokɔe. Mereba na me teacher hyia me wɔ kwan mu na ɔse dɛ ɛɛn asɛm no wɔnnka ewie ntsi. Saturday no na meka kyerɛ maame dɛ wɔmmfa me ntsi maame no ɔmaa me sika dɛ monkɔ hospital ntsi hospital mokɔ a ma obesi biara memfrɛ no nna mokɔ hospital ntsi wɔyɛɛ first test na wɔka kyerɛ me dɛ second one deɛ no ɔa expire ntsi monkɔ the next time monkɔtɔ fofor. Wofrɛ no mɔbɔ ni aboa nti sɛ teacher ni no ɛkɔdu police station akwadaa no ntumi ansɛvi teacher waka no korɛ hwɛ na ɔno ne yɛnyini mfiri ne yɛnkɔ no nkɔto nti na ɛbɔ na ano nti na sɛ ɛfa me ho a yɛboaboa ano na yɛde abɛsu abɛtɔ ebi awerɛwerɛ pɛ sɛ ɔnya bi ka nso ba mewie ano aka ho asɛm na sɛ ɛfa me ho a yɛboaboa ano na anɔpɛ ɛna me modi asɛmpa me ne me producer papapa champion mogas ɛne kin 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 ebɛn yɛtena ase a yɛde abɛgu anim ɛna nti ɛyɛ sɛ teachers foɔ no mo we a monwe deɛ Momfa ayi kakra nyɛ dɛ nto ho. Wo deɛ wate. Okay, me nua Jacob Adjei aba saa so na ɛyɛ me nua Wilberforce Kofi nti. Jay, good morning. Morning, me nua. Biribi ayɛ bɔkɔɔ. Oh, nyame na dɔ, biribi ayɛ bɔkɔɔ. Yɛda nyame ase. Yɛda nyame ase. Sɛ nso ho yɛ. Nyame adom yɛ so yɛ ho yɛ paa. Ho yɛ deɛ ne watiefoɔ nyinaa nso ho yɛ. Oh, nyame adom. Te sɛ atorɔtorɔ drivers nso mo agye watom paa. Saa o. Wotena kaa no mu a ɔma bie no kuhaa. Ei! Yɛda Nyame ase. Nti adrabafoɔ no yɛsrɛ mo ka Katakyi 90.9 wei deɛ mo ara mo biem. Ɛno nti na obi ahu deɛ ɛrekɔ so wɔ ne mpɔtam ne mpɔtam. Okay. Right. Eh, Kofi Bakyɛ. Ɛgya Nyame ba me gye sɛ Nyame adom biribiara deda ne kɔn mu. Yɛayɛ deɛ yɛbɛtumi ayɛ Nyame nso so bɔ yɛn ho ban. Sɛdeɛ meka da biara no aban na yɛgu so ayɛhwɛ n'anim. Okay. Sɛ Ɔmfa ntotoeɛ papa ngu akwan mu na deɛ yɛ Nyame ayɛ a yɛ so yɛ de yɛ ka ho no nso so mfa ne deɛ ntoa so ntoa yɛ so na biribiara nkɔ bɔkɔɔ mfa mma yɛ. Okay. Right, Katakyie 90.9 FM ɛso ɛni mpanimfoɔ mmienu atena ase. Me nua Kofi Nti Wilberforce ɛyɛ communications for the NPP, saa nso na me nua Jacob Adjei ɛyɛ communications for the NDC. Jacob, maame nhyɛ aseɛ mfa mfiri hɔ na yɛnkɔ. Um, sesei ɔmampanin ɛsɛ ɛnkyɛ yɛbɛbie kɔɔto a ɛno no pɔtee no wɔn a wɔdi galamsey ho ɛfɔ ɛna yɛde bɛgye ne wɔn anaasɛ yɛde bɛdi wɔn asɛm. Saa nso na education ministry nso so ɔsɛ nkwadaa no maako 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 ɛɛ 590 590 ɛna sesei no yɛtumi enroll wɔn a SHS no wɔn ahyɛ aseɛ wɔn nso ɛkɔ wɔn anim nti I think sɛ yɛnyi ɛno no mfiri wɔn mmra. Okay. Yɛnyi nkwadaa no deɛ no mfiri ɔtɛntɛn mmra bi na yɛmɔ no 2 minutes 2 minutes bi mfiri wɔn mmra na afei ɛɛ yɛmɛhwɛ tu na aka no wae ayɛ deɛ ɛnyɛ ayi bi a na yɛnkɔ. Onyame ba mehyɛ aseɛ no mede n'aseɛ kɛseɛ bɛma atiefoɔ sɛdeɛ bi ɔmo gye blɛ no tie na yɛhyɛ sukuu no ase no deɛ na ɛyɛ sɛ awofoɔ nyinaa no obiara twe bɛn no radio na otie sɛdeɛ nhyehyɛeɛ no ɛsi teɛ no. Yɛbɛhyɛ aseɛ, wei yɛ record breaking. Ghana hɔ yɛ abakwasɛm mu a, wei na ɛyɛ the highest a nkwadaa ɛdɔɔso sei ɛkɔ sukuu. Nti na yɛbɛbɔ ɛyi ministry no ase, education ministry no yɛbɛda wɔn ase, na GS nso yɛada wɔn ase, na teachers a wɔn kyerɛ nkwadaa adeɛ nso no yɛada wɔn ase, ne asrɛ Nyame ahoɔden ama wɔn. Ɛduru baabi baabi sɛ ɛdi a yɛmmɔ teachers a ɛdin yɛn yɛdin no kɔhyɛ akyiri na ɛda. Yɛbɛyɛ saa nɔpɛ yi mo mo moanya yɛ dɛn ankate bɔne kakra wɔ ɛno deɛ. Onyame ba, sɛdeɛ minister a ɛyɛ Haruna Iddrisu ɔde too dwa no, nkoraa no Nyame adom ɛɛ pre placement no, wohwɛ number no a bɛtɔ dwa no a ɛso a obiara nya school a ɔrekɔ na wakɔsua nwoma. Yɛbɛsrɛ awofoɔ no, wei yɛ berɛ a nnyae ɔba no nko ara sɛ ɔno nko ara nsɔre nkɔsi school mu hɔ. Di n'akyi na kɔyɛ the necessary process a aka wɔ school mu hɔ no, di n'akyi na kɔ settle biribi ama ɛduru baabi a ɔba no rekɔ na wanya tikyani bi koraa de ɔba no ahyɛ ne nsa wɔ hɔnom, biribi ni a wabɔ wo mu wɔ hɔ. Nti yɛbɛsrɛ awofoɔ sɛ wɔnhyɛ saa nneɛma yi nso. Ɛyɛ Honourable fa akwanya yi so wɔ kame all these students into the free. ɛyɛ SHS no mu sɛ wɔn mmɛhyɛ wɔn dwumadi ase. Onyame ma wei kɔma nkwadaa no a yɛwura mu seesei no. Wei yɛ a stepping stone to where they want to reach in the nearby future. Nti wonya opportunity wei na akɔ school mu a, nyɛ saa berɛ na wode kɔyɛ nnamfofoɔ. Know what you want. Deɛ wopɛ sɛ woyɛ na akɔsua ho adeɛ. Nti yɛbɛsrɛ nkwadaa no sɛ wɔkɔ a wɔmma wɔn ani mmere. School no a yɛkɔ no, ɛyɛ a na obi, amanfoɔ ka nsɛm bebree fa Ghana education ho. Onyame ba, wopɛ the best performing eh, education a ɛwɔ Africa ha sei a, top 10 no, Ghana is part of it. Ghana is among the 10 best countries a wɔn practice better education ɛwɔ Africa. Ghana is part. Nti yɛ school na yɛkɔ no ha no, we need to cherish it. It's very, very, very good. Nneɛma a yɛkyerɛ nkora no, so wɔn kɔ with the help of the parents no, wɔn support, petty petty things bi wɔn bɛhia ama teaching and learning ayɛ effective no, wɔn provide ma nkora no a, megye di yie sɛ wɔn bɛba nso na wɔn anya nimdeɛ ɛne skills a wɔn bɛtumi ɛde amake di difference because the future belongs to them. Tí yɛbɛsrɛ sɛ awofoɔ no sɛ wei deɛ, ɛyɛ anigyesɛm sɛ yɛnya number ɛte sɛ ɛbɛsrɛ wɔn wɔn nkora no nkɔ school mu. Owie SS no na afei sɛ ɔbɛma no asua adwuma, it's okay, because your basic basic things bi wɔ ha a ohia ansa na wabɛsua adwuma, and they are too young. Sɛ ebi wɔ level, ebi wɔ 13 years a wɔn kɔ SS, 14 years wɔm, nti at least okodi 3 years koraa na ɔnya 18, mature enough na ogyi di sɛ obɛsua adwuma a, na ɔgyaa na ama no asua. Ɛna deɛ ɔkɔɛ no koraa nso no, courses yɛ wɔn bebree. Edu sɛ nkora no ɛfɛ school na we need to sit them down. Deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ no, obɛtumi akɔyɛ sua ho adeɛ wɔ school, wɔnya ho set. Ɔbɛ fie a, sɛ electrician na n'ani gye ho a, obɛtumi akɔsua ho adeɛ wɔ school. Ɔbɛ fie a, na ɔnya master bi a ɔyɛ well established na ɔbɛdi n'akyi bi a 6 months bi na afei wayɛ capable of managing his own affairs. Nti yɛbɛsrɛ awofoɔ no sɛ ɔmo mpia nkora no nkɔ ɛma yɛn, na sɛdeɛ yɛde ayidie no hyɛ mu no, ɛti teachers no, yɛbɛsrɛ me nuanom teachers foɔ no, nkora no ba, yɛngyaa wɔn no nsua deɛ. Onyame ba, ebiara na meka asɛm sɛ meka with all due respect, si teacher ni biara a wɔne akora, school ni akora a ɔkyerɛ no adeɛ bɛda no, meka ara na ebi mu nti ase obetumi ne ne ba ada. Ebi nti na ɔka saa nkora no, yɛfa wɔn sɛ yɛ mma no mu. Ɛto da a ɛhyɛ mu kura eyi ma nkora no, ɛto da a yɛpam ntaadeɛ ma nkora no hyɛ. School bi a bɛkɔ biara wɔ Ghana bi a, wobɛnya one or two teachers bi a wɔn pam school ataadeɛ ma nkora no bi hyɛ, wɔn tɔ aduane ma nkora no bi di, wɔn tɔ books ma nkora no. Nti ɛyɛ mu yɛ ma ti teacher ni wotumi ne school akɔlaa da a, ɛwɔ sɛ ne ma ɔyɛ threat to ɔno ara ne mama. Nti ɛyɛ disgrace to humanity sɛ teacher ni akora a ɔkyerɛ no adeɛ, ɔne ne bɛda. Ɛsɛ bad thing sɛ yɛsosɔ so koraa wɔ asase so. Nti ne gye yi sɛ saa nkɔfo no yɛkyi wɔ mu a, ne yɛnyɛ no nana ɛne saa Ghana sɛdeɛ esi yɛyɛ nsɛm no, akyɛw paa, akyɛw paa na yɛ gyae. It must show sɛ yɛ prosecute bi na serve as deterrent for others, na sentence no koraa na sɛ punishment no yɛ dua because it's too bad. Ɛdɔɔso wɔ Ghana do. Right, Jacob mesomeda ase, ɔyɛ communications for the NDC. Kofi, wei deɛ yɛnte ne tawfiri ɔnsia. Sɛdeɛ ɔka na ɛhɔ a baabi a ɔde siiɛ na mɛkyia atiefoɔ nyinaa ɔmo agye mmerɛ anɔpa yi ɔmo tie Katakyie 90.9. Baabi a ɔde sii na mpɛ sɛ mfa firi hɔ ɛyɛ teachers foɔ no a ɔmo fa nkɔlaa no advantage of ɔmo na ɔmo yɛ deɛ ne kwan sɛ ɔmo de yɛ ɔmo nkɔlaa no. Yɛde ɔmo ba school sɛ ɔmo bɛsua adeɛ. That is why free SHS policy no, ɛnɛ me nua Jacob ka sɛ ɔsi almost 590,000 k, ɛyɛ record breaking. Ɛyɛ government bi initiative bi a ɔstart free baabi because ne yɛnim sɛ previously no, enrollment in SHS na ɛwɔ fam because of nneɛma bebree, financial constraints ne nneɛma bebree. I hope sɛ issues na ɛbae from the beginning of placement ɛne mewɔ ha, mewɔ akyi, yɛde makɔto ha ne ade nyinaa, nkɔfoɔ yi atumi asolve. Although ebi so complain sɛ sikasɛm bi akɔ nkɔfoɔ bi hɔ ne ade, yɛgye me sika kɛseɛ bi yɛtua na yɛde akɔ ano. Yɛbi sɛ Ministry of Education ne yɛfrɛ sɛ GES ɛbɛ put measures in place a next year anaasɛ the next academic year na yɛbɛ enroll new students no, yɛnya yɛfrɛ sɛ problem wei a ɛyɛ dɛ ɛdi kan ɛbaeɛ ha. Afei nso nkwadaa no a wɔakɔ secondary school no, this is an opportunity for them. Sɛ dɛm nua Jacob kan no, wohwɛ Ghana yɛn adesua ne yɛn nyini ne yɛ bibi akɔ a, SHS no ɛna du hɔ a ɛkyerɛ. Wo direction no paa, baabi a wokɔ, sɛ wo wo wode fa yɛfrɛ sɛ the public sector, sɛ wode kɔ the private sector ne adeɛ a, sɛ wobɛwura manufacturing sɛdeɛ me nua Jacob ka na sɛ wobɛsua ade nsaanodwuma bi a, mayɛ yɛfrɛ no nsaanodwuma almost bɛyɛ 12 years to 13 years. Ma training nkɔlaa more than 10, but mehwɛ nkɔlaa na ɔmo fa me nsɛm nyinaa, ɔmo a ɔmo wura second cycle institutions ansa na ɔmo abɛyɛ ɔmo ade sɛ ɔmo ba abɛsua adepam no yɛa na ɔmo ade kyerɛ no ɛyɛ dɛ ɔmo te sɛ ɔmo a sɛbi de wankɔ school kora anaa de wandu SHS. Nti yɛbɛsɛ nkɔlaa no, ɛyɛ a very good opportunity ɛde ma ɔmo. Ɔmo make sure sɛ ɔmo nkɔ bie ɔmo adwene mu wɔ secondary school hɔ nom. Ɛnyɛ sɛ ɔmo nkɔ sua adeɛ kɛkɛ, sɛ ɔmo nkɔ bie ɔmo adwene mu ankasa na ɔmo sɛ ɛmo nya ba out a, ɛbɛ open ɔmo up for life. Nti wonya pia abɔnten, afei wo decide sɛ aha na mede me tii fa, meyɛ dɛ mede me tii fa. Ɛna afei so yɛbɛsrɛ ɔmo, ɔmo kɔ a, adesua no ɛne the key thing. Nti a ɔmo wɔ school mu hɔ nom, ebi wɔ hɔnom a ɛnyɛ ayɛ free na ɛwɔ continue ɛno ano na wakɔ biara na waba abɛtena fie. Bɛdu kyina bi mmerɛ bi obi a results bi a ɔbɛnya no na bi a wonya yɛ anka 2, 3 years after wo secondary school no, nka results wonya proper results a, nka wode ɛyɛ wo stepping stone na nka wode awura baabi na afei akɔyɛ ɔso asɛm ɛhɔ so so. Na sɛ meda bi a meka sɛ SHS ayi ayi final year exams ɛdi nkyɛn exams biara saa na mehu ɛdi nkyɛn exams biara. Mi Kofi ntoma hu wokɔ tertiary ne adeɛ a, asɛ nneɛma no ayɛ more of practical ne adeɛ, asɛ wɔn wa wanyɛ a, but deɛ kyɛn sɛ SHS hɔ no wɔn pass a wɔnkɔ hɔ no so, wate aseɛ? Nti yɛbɛsrɛ awofoɔ ne yɛfrɛ no sɛ nkwalaa no nyinaa, teachers foɔ no, stakeholders no nyinaa, wɔn mbra on board na wɔn make sure sɛ nkwalaa no, the sole aim nti a yɛde wɔn kɔ school ne ɛɛ ɛɛ secondary school no, wɔn ma nkwalaa no realization ne wɔn dreams nyinaa dɛ ɛmbrɛm. Yɛbɛda Nana Addo Akufo Addo ne n'aban atwa mu nso ase so wɔn ti de such an initiative of free SHS ɛbaeɛ a ɛma a lot of yɛ young children wɔn nya opportunity na wɔde akɔ. Previously, nkae bi a more than half of this number nka wɔn bɛ tena fie, wɔn ntumi ɛyɛ dɛ ɛnkɔ. Yɛbɛtoa so sɛ aban yi nso ɛntoa so na wɔn gu so nyɛ adwuma na wɔn make sure sɛ systems na wɔbɛ put in place ne deɛ civil the ɛfɛn sɛ sikasɛm na asɛ ɛsɛ ɛba school mu no bi, secondary school no bi mu no, yɛntumi nyini nyinaa mfiri hɔ na nkwadaa no ntumi nkɔ school na ɔmo ho ntɔ. Yɛn nyinaa ɛso so ɔmo bɛ nyini bɛyɛ mpanimpa, yɛ nyinaa so yɛbɛnya ho mfasoɔ. Meda obi bi ase. Right, yɛn nso yɛda wɔ ase gye ɛne yɛnsim straight na yɛnkɔ yi why yɛn yɛnyɛ sɛ ne yɛmfa wei no galamsey no kɔɔto nsɛm no mmara akyiri why sɛ aban sɛ ɛne for that matter so ɛno kora yɛ aban na Ministry of Education sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo introduce AI, artificial intelligence, ɛwɔ yɛn secondary cycles no mu, but ebinom keka wɔn nsɛm sɛ bɛma nkwadaa no ayɛ akwadworɔ ne saa kind of things no. Jacob, a bit on that tew na yɛmmra gala nsɛm no so ne kɔɔto no na ɛno na sɛ ɛpira yɛ kɛse. Onya onyamba me ma meka saa nyɛ tententen no. Yɛka AI, yɛ artificial intelligence no, Ghana ɔsɛ nka yɛ implement dadaada. Yɛsɛ w'afoɔ nyinaa ɛyɛ fufuo a na nso ayɛ fufuo no bi. Deɛ ɛte ne sɛ where the world is tilting to no, saa angle no na ɛkɔ. AI no ɛyɛ ebi am sɛ meaning no, definition of AI no, artificial intelligence no, ɛn sɛ ɛno na ɛn sɛ ɛma ɛyɛ sɛ yawofoɔ ne yɛ maame no ɔmo nya nkyɛnse yie. Ɔho ɔsi AI, artificial intelligence, is the simulation of human intelligence in what machine to perform tasks that normally require human reasoning, such as learning, problem solving and decision making. The artificial intelligence wey yɛ no sɛ Onyame ba adeɛ anka ne wode na ɔtwe bɛtena ho ayɛ no, within a twinkling of an eye, AI no ebe provide all those information for us. It makes work easier when it comes to decision making, problem solving sir. And yɛhwɛ advanced countries no, wɔn advanced technology nneɛma kɛseɛ wɔn de yɛ a, they are doing all this as result of this AI. It is guiding them to do a lot of stuff. Oba auto moto mobiles yi nyinaa is out of what AI. Eti it's very oba oba yɛ health care. Onyamaba, let me put this one, core benefit of AI no. Wokɔ yɛ health care cares a, they are using the AI to diagnose the diseases. Diseases no bi wɔ hɔ a AI helps to diagnose it fa fa faster. Ɛna it improve efficiency and producti productivity. Sɛ wode A oyɛ adwuma a, for instance, Onyame ba, yɛbɛtumi aka akyerɛ sɛ twerɛ bi a ɛɛ 100 page bi a 1,000 page story bi ɛbra within a we need it to ebi a ɛnyɛ for academic year, you need to write it by yourself. You need it ayɛ biribi, AI can help assist you to get the necessary information that you need to make your work more easier. Ɛna everyday life koraa no, yɛsɛ hia AI nso. Yɛ daily activities yɛ to a yɛde bɛyɛ yɛ futures bebree, nkora no bi de sua adeɛ ne ade. Nti we should forget about the negative aspect. Nyɛ sɛ yɛ we shouldn't focus much on the negative aspect. Onyame ba, saa na meka no, na yɛma the positive impact a AI no de ba. China now, China is leading when it comes to technology. Ebi ntira it's as a result of this AI, because over AI ase China na lead AI ɛwɔ ɛyɛ artificial intelligence no, wɔn na elead. Eti yɛbɛsrɛ awofoɔ no sɛ ne wɔn a ɛkasa ti a nyamba yɛn na mɛka asɛm yi sɛ adeɛ biara ni ɔyɛ 100% accurate a ne accuracy yɛ 100%. Ɛdɛn yɛn a obɛnya nkekaawa bi wɔ ho, ɛbɛma nkoraa no bi sɛdeɛ ɔmo ka no. Afei they will rely on this phone baa yi ama letter twerɛ ɛso ate yie, but ntumi nka sɛ phone amɛboa. Phone abɛboa yɛ paa, computer aba abɛboa. Ɛnna obi bɛyɛ ano atɛ sɛ message mo ayɛ wafrɛ wo phone so kane nso ano atwerɛ letter de aba. Phone aba make work easier. That is why we are saying say the AI will make work easier. Ɛna nkora no, ɛwɔ sɛ ɛde hyɛ wɔn tirim wɔ ss sɛ yɛpɛ sɛ Ghana yɛ competing with the rest of the world ne deɛ a, we can do that as a result of this, because you see, we are some moving from sɛdeɛ ne ehu no ɛkɔ different level a say AI no na ɛdominate. Nti yɛbɛsrɛ sɛ yɛnya yɛn ho nkyɛaseɛ, hwɛ benefit a ɛwɔ ho yi a ɛho bɛhia sɛ yɛbɛ solve no nyinaa. Look at wɔde yɛhwɛ wei, Onyame ba, yɛhwɛ solving complex problems. Wɔnya problem a ɛyɛ so complex for you a wogye wɔn baabi ɛnye no, this AI can help you solve it within a twinkling of an eye. Anyone who is using any of the AIs now no, ɔpɛ information bi anaasɛ ɔwɔ big challenge bi a ɔpɛ solutions a, you just type in whatever he is looking for, the AI will provide it. Na so Onyame ba, yɛ yɛ nkyerɛ nkura yɛ wɔn bɛyɛ dɛ how to. Okay, Jay. Ti mɛ mɛsrɛ ho hia paa ti yɛbɛda education minister ase sɛ wɔde policy bi sɛ yaba ne asrɛ nkura no sɛ wɔn kɔ a wɔn mo wɔn ani gye ho. They should develop interest for it. Onyame ba, mɛ si no hɛ sama na yɛ kɔ SS yɛn ne yɛ nyinaa yɛbɛdi adanse. Yɛdu ICT a na wudwane. You look at the benefit of ICT. Obi ɔkɔ yɛ ICT ɛne yɛn yɛ kɔ yɛ other course, they are far, far ahead of us. Emu ni yɛ gap no te sɛ deɛ yɛde saa sakre edi plane akyi no. Oh, it's true. Mihyia wɔn bi a, I cherish them because yɛ kɔ yɛ school ni yɛn kɔ ICT no, ohun ni sɛ, ah, wokɔ tena ase na wɔn san bɔ dodo because wɔkyerɛ wo hu ɔbɛ so ɔyere wɔn ahu ɔhun. Nti wɔn a wɔn fa yaw ni mu a wɔn hunu yɛ no, now they are big men. Nti AI abɛn no, mesra awofoɔ yɛn yɛ mma no mpa take take it 10 years to come, they will be the ones a wɔn control Ghana and it's a fact. Meda ase. They will be the ones who control Ghana. Kofi. Nyame ba. Yɛn kele ne mfiri hotel na. Nyame ba, mepɛ sɛ me make quote bi on AI is good, but it is very dangerous. It is very, very good, but ɛsa yɛ dangerous. Sɛ ntia. Nyame ba, sɛ ɔ define AI no, ɛtumi solve problems, complex but ɛnɔɔma a mɛfɛ sɛ ɛgo ɛnɔɔma nka wo nipa wo de w'adwene bɛyɛ w'adwene sɛ ɔbɛ solve ɛno na yɛ solve de ma wo. Adi ka yɛ lament over the educational system a yɛwɔ over the years na ɛma yɛn Ghana nkɔlaa no anaasɛ yɛn ankasa no yɛntumi nrezi nfa nyɛ biribiara nfa mma yɛn ho. Over the years yɛ complain, yɛ complain the same educational system, yɛka curriculum ne syllabus a yɛsua no nyinaa. Nti I think sɛ nka going forward yɛde nneɛma bi ba nti nka bɛma nkɔlaa na reason for themselves to do things for themselves a AI sɛdeɛ meka no nka ɛbɛyɛ very good. But Nyame ba, mene mmienu ka ɛnɛ woma the average akɔlaa sɛ phone kɛkɛ wode ma no a Akwadaa ebi a me nua Jacob ka sɛ nnɛ secondary school ebi yɛ low as 13 ne 12 years na yɛ expose nkwadaa yi to AI. Yɛn mpanyinfoɔ yɛ koraa AI ɛba nansa yi ara koraa no, yɛhu the danger aspect. Sɛ wokɔ various social media platforms no a, wotan yɛ a yɛbɛtumi de voice bi ato panin bi so, quote bi, animu bi ahyehyɛ na ayɛ sɛ ma Nyame ba wote hɔ yi na yɛhyehyɛ wo paa na sɛbisɛbi wotafrɛkyɛ wodi panin bi atɛm anaa wodi dwuma bi a nka ordinarily na nyɛ wo na woyɛ, but ne yɛde AI ayɛ saa ade no. Saa, that is the exposure a me mesuro sɛ yɛ expose nkwadaa no to, because yɛn mpanyinfoɔ no koraa no, yɛhu the negative aspect a ɛde ba yɛn so. Nti I think sɛ nka they could have ɔmo nto ɔmo bo ase kakra. And I don't know how our introduction ɛbɛyɛ ɛbɛyɛ open for them sɛ they can just go and then ɔmo access everything through AI, anaasɛ ɛte sɛ China ne ade, their phones are there, the AI is there, but the aspect of AI ni bi wɔ hɔnom a you can't access in China, you can't access in Asia, because ɛna baabi wɔ no to a wontumi nfa nyɛ biribi a saa spectrum no yɛde bi ba yɛn nkɔla, yɛde bi bɛma yɛn nkɔla yɛ ana, because okae a Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛmo yɛ sɛ ɔmo bɛma nkɔla no yɛ fɛn sɛ tablet ne ade nyinaa no ɔmo yɛ so wɔ school. Yes, this tablet abɔ o dadada nyinaa, ɔmo nkyɛɛ NDC fo yi. Na ba na da na mo ba nkyɛn. Ɔmo nkyɛɛ. Onyame bɛɛ sɛ na asɛm. Ɔmo ahɔde in the ɛbaayɛ no na nkɔla no ni school, na nkɔla no ni school. Nti ɛbɛto ɔmo de ɛyi no lab tablet. Tablet ne ba no. Ɛbɛto NPP foɔ naa. Ha. But ɛbɛto yɛn no na nkɔla no maa kwan kɔ fie. Ɛkɔ fie, nti sɛ nti NDC foɔ bɛto so. Akɔdi teachers foɔ no. Nkɔla no nso ɔmo nyinaa ma kwan mu no. Nti no yɛsrɛ ɔmo nkyɛn ma nkɔla no na sɛ AI no na ɔmo de bɛma ɔmo nfa mo nyɛ adwuma ba mi kyɛ mpɛ sɛ mo sɛ ɔmo bɛɛ Ɛma no to some extent. Yes, ɔwɔ sɛ ɔmo restrict no, because sɛ ɔmo akɔla no exposure to yɛfrɛ no sɛ this tablet yi, wode AI akadeɛ aka no, yɛmfa sɛ yɛ provide WiFi ne ade nyinaa awɔ hɔ nom a wotan yɛ adeɛ, nkɔla no bɛ access ɔmo phone so. Ɛnɛ nkɔla no wokɔ Obi asɛmpa yɛ o student a. Ha, obi asɛmpa wei deɛ menka ho bio, na mmom bookmark wobɛkɔ nkɔla no bi a ne previous history a ɔredi anaasɛ ɔkyate wɔ yɛfrɛ no sɛ ɛɛ ɛɛ internet no so a, it will amaze you. Nti yɛsrɛ wɔn sɛ wɔn de restrictions bi ba na ama ehu sɛ akwadaa within this age anaasɛ okuta owu sɛ ɔkɔ aha deɛ a ebi a restriction bɛwɔ hɔ no na abi a yɛakyerɛ sɛ ha na ɛyɛ dɛ wokɔ. Ɛnɛ woba hospital a yɛyi so this LIMS ne adeɛ a ɛbɛ nyinaa no, there are aspect of LIMS na wobi a sɛ yɛ adwuma na wɔso wokɔ type wei a, ɛno nko ara na wobɛtumi ayɛ dɛ ayɛ wɔ hɔ, wontumi nyɛ Biara de biribi ato. Biara so wate aseɛ. Nti megye di sɛ nka biribi saa wɔ hɔ deɛ a menim deɛ sɛ ministry of no ayɛ nhyehyɛeɛ bi sɛ ɛbɛtumi arestrict nkɔ, but ɛbɛyɛ sɛ ɛbɛgya ɔmo nko ara na biribi a ɔmo atumi asɛse deɛ a, it is dangerous. Ɛmmoa. Ɛmmoa. Katakyie 90.9 FM ɛso ne me nua Kofi Nti ɛna ɔno nso wote ne nka ne gu so di so a, sorry, yɛdi ɔman no mu nkɔmmɔ. Afei Community Hospital, KKB Power Company Limited, St Louis Ventures, Liberty Agasco, ɛna afei so Our Favor Multimedia, ɔmo kura yɛ mu paa yie. Gye yɛnhwɛ last story na ɛka wie sɛsɛyi ɔmampanin se yɛbɛbie court a saa court Galafoɔ nko a ei, afei deɛ ɛno nso abɛka plan no ho. Ɛno nso abɛka ho. Onyame ba, ansa na bɛba no no, me nua no yɛ a na meka kakra. Yɛnti mfiri wɔ tam. Na ɔyɛ ne sɛ asɛ ayi no yɛ guide mu, yɛbɛ guide mu. Ɛne sɛ wohu picture wɔ anaasɛ ayi bi wɔ social media, wontumi hu sɛ yɛ AI generated anaasɛ yɛ generated. Yeah, that is the more reason a Ministry of Education sɛ yɛnkɔsua ho adeɛ wɔ school to distinguish which one is the AI and which one is the real. Wokɔ advanced countries na wode biribi to a yɛwɔ AI na ebi a yɛde detect sɛ wei ɛyɛ generated by AI anaasɛ ɛyɛ authentic. Nti sɛ minimiyɛ ne ɛte a yɛnim koraa. Nti nkwadaa no kɔsua ba a, they will come and teach us. Nti ei Kwaku, bɛgye hwɛ adeɛ bi a mehwɛ, yɛse ne Nana Addo akɔyɛ wei o, anaa Yɛwura Mahama akɔyɛ wei o, bɛgye hwɛ ma yɛn. Ɔhwɛeɛ a na ɔde AI no. Nana Addo deɛ yɛsrɛ mo. Oh, ɛyɛ a mfatoho na me meyɛ. Na ɔde AI no adetɛte, afei ne yɛahu sɛ ade no ɛyɛ AI generated. Nti megye di sɛ AI no deɛ ɛbɛboa nkwadaa no. Onyame ba. Sɛnea wosi kaeɛ no, sɛ ɛyɛ court a Yɛwura John Dramani Mahama se yɛmfa mmra na ɛmmɛdi ɛyɛ galamsey asɛm ɛne all environmental related issues, ɛnyɛ only galamsey nko, woyɛ obi biara a ɛyɛ environmental related ayi a ɛde havoc ɛbɛbrɛ ɔman no a, ɛno nso yɛde wo bɛfa saa court court hɔ bi na yɛadi w'asɛm because yɛnhyɛ da nni yɛ law no ɛma galamsey case no mu yɛ ha. Yɛ yɛasesden na ayi sisi a na ma galamsey case. Ne recent no nyame ba bɛte a ɛyɛ eh yɛnya issue bi nansa yi na aten chief of ayi na ɔyɛ sɛ yɛdi eh CJ ɔse yɛmfa China foɔ no yɛkye foreigners a yɛ deport ɔmu back which many Ghanaians didn't agree because ɔmu susu sɛ sɛ Ghana ni Ghana eh China ni na abɛsɛe yɛ asaase no akyere deɛ yɛn prosecute ha nom yɛmfa no ntum but good oh it was there. Eh, saa kɔn court asɛm wei, Nyame ba, ɛnyɛ nnɛ, ɛnnɛ, ɛnnɛ na ɛba o. In 2017, Akufo Addo, ɔsɛtee 14 courts, 14 o, a to uh, deal with galamsey issues. Nti nyɛ the first thing that happen ɛwɔ Ghana, Ghana ni. Okay. Eti yɛhwɛ sɛ deɛ yɛwura asi ayɛ no no a, ɛmo ɛbɛboa kyerɛ sɛ yɛhwɛ yɛ court a, yɛ court no a yɛkɔ a, how ɔmo handle galamsey issues no. Ɛɛ yɛ constitution no ara nhyɛ da mma no ahoɔden saa a wɔbɛtumi de a wɔn a wɔha yɛ environment no ne ade no. Nti megye di sɛ wei yɛ a good ayi a ɛbɛboa ama Ghana yɛ galamsey wɔn a ɛwɔ pɛpa ɛwɔ ha wɔn a ɛwɔ adwembɔne saa na mɛka no pɛ sɛ wɔsɛe yɛn nsaase yɛ kwaeɛ a wɔn ngye ntum sɛ Wɔn bɛyɛ responsible man no court no mprosecute wɔn within a twinkling of an eye na ɔman no mfa no ntoma pa mfira. Wohwɛ a case like Chairman Wontumi deɛ yi a, we use no as an example. Wohwɛ sɛdeɛ ne case no si teɛ no a, we need a court like like this a ɛyɛ purely for environmental issues and galamsey. Galamsey now is part of environmental issues. Just ɛno no yɛ the ɛyi spot light no nti na yɛde galamsey no abɛto hɔ the where is the environmental issues na yɛde wɔn kɔ kɔ hɔnom obi bia obɛwura yɛ forest biara no akɔ ayɛ di dwumadie bi wɔ hɔ a ɔnni ho nkrataa sɛ wɔdie no then we send the person there. Onyame ba wohwɛ galamsey areas wohwɛ amena a ɛdeda hɔ paa nnipa na ɛyɛɛyɛ nanso yɛne wɔn san nam kurom ha a ɛboro adwene ne nteaseɛ so nti if a court like this is there na sɛ ɛyɛ function well a Megye di sɛ wotu amena no a, nyɛ obi na ɛbɛka sɛ kata so because abaa gyina w'akyi. Wopagya wo mu a, yɛde rebɔ. Nti wobɛnya ama asisi ayɛ wo ya akata so asɔre akɔ. Nti megye di sɛ wei yɛ anigyesɛm a ɛwɔ sɛ Ghanafoɔ nyinaa yɛma yɛn ani gye na yɛde akoma pa sɔpɔte. Na mɛma atiefoɔ nso ate sɛ wei nyɛ the first time a ɛsɛ sɛ yɛyɛ yi. 2017 ebi sii, ɛyɛ 14 courts were set. Ɛyɛ yɛ maame Justice Georgina Wood. Ɛna ɛsɛte up 14 special court for galamsey cases. JFS ma me. Onyame ba, yɛbɛda Yɛwura John Dramani Mahama ase sɛ ɔde saa initiative yi aba. Na last na me nua no reka sɛ ɔmfa measures yɛde bɛ battle ɛyɛ galamsey no mmra. Wei deɛ ɔde ɔde wa go beyond the galamsey. Ɔde wa go beyond that. Ebi no no, ɛna bebree wɔ hɔnom a yɛ yɛma basis ɛwɔ forest nim. Ɛɛ amanfoɔ nso gu nsuo so ɔmo make sure sɛ kyanfanfoɔ no wɔ nsuo so yɛyi ɔmo nyinaa firi so. We can all testify sɛ nsuo no ahyɛ aseɛ a ɛni ɛteɛ. Though wonya ne nyinaa accurate deɛ nanso majority naa no ɛso ate. Ɛna we can all testify sɛ galamsey issues in Ghana no during ɛɛ ɛyɛ Yewura John Dramani Mahama amammuo yi so no ɛɛ galamsey no aba fam a ɛɛ ɛno akyinnyie biara nni ho. Meda ase. Meda ase paa. Hyia prɛko ɛnan ne yɛmfa nsi. Onyame ba. Ɛwɔ Kofi wia no akyɛ. Ama ne wia yi. Saa mu. Ana me nkyia prɛko. Hyia prɛko na menkɔ. Onyame ba mede nkyia mu ɔden paa bɛma atwema mmɛma adehyeɛ nyinaa. Sɛ wahyɛ da ɔpɛ sɛ owia na wɔ na wasan abɛnya biribi foforɔ. Wonya hwee nka. Mede nkyia mu ɔden bɛma atwema mmɛm adehyeɛ nyinaa. Onyame nhyira ɔmo wɔ kwan sononko so. Na Onyame ba mede nkyia mu ɔden paa kɔma ɛyɛ. To ase atena nkonnwa. Ɛɛ mekyia wɔn nananom bɔ mu ase na mekyia mo nnɛ anɔpa yi. Wɔn dwumadi ɛfɛ boro so. Ɛfɛ boro ɛboro so a ɛsɛ sɛ yɛbɔ wɔn aba so. Ɛɛ na makyia atwemammaa nyinaa. Teachers so a ɛwɔ Ghana nyinaa no Nyame nka wɔn ho na wɔn ayɛ ahoɔden a yɛde ɛbɛsom. Na nsɔhwɛ a ɛboro yɛ so no Tweedi Ampɔmpɛ fi yɛ so. Kofi Ɛfɛmpɔn. Nyamba, mede wo pɔn no, mepɛ sɛ mebisa sɛ old tribunals no na wɔn nsa bɛ set up ɛde aba bɛ prosecute these galamseyers no anaa? Na Yɛwura John Dramani Mahama di kan ka asɛm bi kyerɛɛ opposition sɛ ɔba a, wɔn a yɛakye wɔn agu mu because of galamsey no, ɔbɛyi wɔn na wa go after kingpins no. Mepɛ sɛ mebisa sɛ special court yi ɛyɛ for those kingpins no anaasɛ nkwadaa nkwadaa no a wɔgyinagyina kyampan no so no a na wɔn use pickaxe no yɛ wɔn na yɛ yɛ go after wɔn anaa? Nka ɛyɛ step in the right direction sɛ ebe benya ɛɛ yɛfrɛ no sɛ court a ɛbɛ yɛnfa no sɛ ɛbɛ fast track those ɛɛ issues anaa those cases, but I'm hoping sɛ ɛnyɛ an attempt sɛ yɛbɛ use de ahwekyante ɔmo a na ɔmo wɔ abandadan no mu no nkoaa. Sɛ me nua gye ɛyɛ examples no, ɛsɛ obi yɛ ɛyɛ example a, Kyama wontumi, Kyama wontumi, Kyama. Oh, Kyama wontumi Kyama sɛ wontumi dɛn? nkoaa ne nipa a sɛbi otafrakye otu ɔyɛ mining ɛwɔ kurom ha. Ɔka sɛ ɔde yɛ example. Oh. Examples no nka nka ɔfa bi firi ɔmo hɔ ara so anka Bi te sɛ? ɛbɛboa wo. Mo, Nyame nhyira wo paa. Me deɛ mempɛ sɛ mɛbɔ obi din. Oh dabi sɛ ɔmo no eh, Kyama wontumi ɛna ofiri other side ha a ne deɛ aba abɔnten Aba a yɛka. abɔnten a yɛka. Enti But bia na wo nso wonim obi a ofiri ɔmo side a ɔno nso de aba abɔnten a ebia wamfa anyɛ example. Nti wo nso bɛtumi ayi so de ayɛ example. Me deɛ me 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 mɛma no aso hɔ nom Ma no nso. Me deɛ Ɔmpɛ mempɛ ma sɛ nso. mempɛ ma nso. Ɛno ara no. Ma me ma no nso. Nti yɛsɛ ɔmpɛ special court na ɔmo ɔmo te sɛdeɛ mede kan kan no. And make sure sɛ ɛyɛ go after those kingpins no ɛne nkwadaa no nyinaa. Ɛnkɔyɛ sɛ yɛakɔyi yɛse Kyama wontumi yɛ bi. Asomasi ɔbɛnti mu yɛ bi nti no ɔmo na yɛdi kan go after them na yɛakripple ɔmo ayi ɔmo afiri system no mu ansa na afei yɛakɔpɛ nkurɔfo foforɔ ama ɔmo akɔ akɔtu, because ɛtasi aban bi asesa pɛ, yɛsɛ ade wei ɛnyɛ ɛyɛ bɔne na yɛ condemn ɔmo a ɔmo firi aban dadaa no mu yɛ de etwa mu no, yɛbɛka corruption, yɛbɛka wei, ɔmo nyinaa mfiri hɔ. Nanso na aban foforɔ na waba no ne nkurɔfoɔ yɛ de egyina mu. Me nua Jacob ka ɔse ɛɛ ɛɛ yɛfrɛ no sɛ galamsey no ɔmo ba yɛ aba fam na ɛyɛ me sere sɛ ɔse galamsey aba fam. Ɛnɛ galamsey athreaten a even our power generation pa, galamsey ɛthreaten our water distribution, galamsey ɛthreaten. Ɛna wokɔ those mining areas ne adeɛ a, ade baako a ɛyɛ meya wɔ this galamsey fight a yɛn yɛn di kan ɛnkɔ ɔpa ɛne communities involved and the people there no, the communities involved and the people there are into this business. Ɔmo anankasa na ɛyɛ, but asɛ yɛtena baabi a na yɛakasa te sɛ de asɛ nkɔfo kuro bi na efiri baabi ɛkɔyɛ those mining activities ɛwɔ saa communities mu. Ɛyɛ ɔmanfoɔ naa ɛwɔ sɛ yɛput ɛnɔɔma ne measures bi de toɔ sɛ ɔmanfoɔ n'ankasa no ɛde sɛ nkɔ nkɔ ɔmanfoɔ no mpɛ deɛ aka fight no bɛyɛ simple te sɛ nkaareɛ ha no na yɛtu. Ɛna ɛna meka, however it is there, ɔmo yɛ no sɛ ɛyɛ responsible, sɛ ɛyɛ irresponsible, ɛwɔ ɛna meka sɛ yɛmfa nhyehyɛeɛ nto akwan mu na yɛhwɛ sɛ ɛna ɔmo deɛ ɔmo yɛ no ɛyɛ responsible deɛ sɛ wate aseɛ. Nti sɛ ankɔyɛ saa na sɛ all of a sudden yɛba abɛbie court na yɛaba abɛ prosecute nkɔfoɔ, obviously me deɛ me from where I sit there, I know sɛ ɛ ɛ obi ɛ ɛfɛn sɛ a court for the opposition. Dabi dabi, a court for all. It will be a court for the opposition. Dabi dabi. Because I don't think say there are enough courts, court ɛwɔ hɔ no, there are enough institutions. Nana Akufo-Addo ba ɔde special prosecutor ne adi nyinaa. Why did you set 14 courts in 2017? Why? It wasn't different from ebi adeɛ mo mo set yi a. The same thing. Nti let us also set some to fight it. Ɛna meka sɛ mimi deɛ from my perspective and how I see things no, if there were 14 established ones ɛwɔ hɔ da, let's use of the 14 na dada na ɛwɔ hɔ no anaa ɛno nso ni. Is it functioning now? Now we don't have now we don't have any court. Nti yɛsrɛ mo, ɛnkɔyɛ sɛ yɛn yɛn yɛnkɔ kyante nkurɔfoɔ na yɛnkɔ persecute nkurɔfoɔ just because of sɛ aban na aban no ti no ɛkɔ akɔyɛ saa. Nti yɛbɛsrɛ Nyame ba, nti yɛsrɛ wo paa, mo ma no nyɛ, mo ma no nyɛ saa. Yi nyɛ galamsey, o nyɛ bɔne. Yɛsɛ obi a wasɛ yɛ yɛ kwaye, watu yɛ agudie wɔ kwan bɔne so. Yɛnkye no. Na Onyame nka aha no sɛ. Sɛ wo deɛ wonyɛ hwee. Sɛ na mimi deɛ obi mimi deɛ mafotuo ne sɛ ɛnkɔyɛ sɛ saa. Yɛwura John Dramani baa mu bɛ mo abɛdi adanseɛ sɛ mohwɛ yɛ constituency a ɛne Atwema Mponua de fa area yɛ bɛyɛ yi. Wɔn a yɛakye wɔn wɔ galamsey ho agyegye wɔn mfidie a egu hɔnom no, mode mo ani hwɛ mu a mobɛhu sɛ sɛ yɛ witch hunting anaasɛ wɔfight galamsey. Yɛwura John Dramani Mahama sɛ wawie o, Kofi Kyia na wo koraa na sponsor ana ɔbɛtew ɔbɛtew agye wo nneɛma agu hɔ. Afotuo na mede mede ma aban no sɛ nkɔyɛ sɛ yɛte kɔɔto no de ama oppositionfoɔ no, na sɛbisɛbi obi a ɔyɛ involved sɛ wayɛ atwam sɛ ogu so yɛ biara no, because sɛdeɛ meka no, obiara make example bi a ɔsi kyɛ ama wontu ɔmmɔ din din baako pɛ na obiara bɔ ɛna meka yi, wɔte aseɛ. Onyame ba ma mede ɛnyɛ NDC ni asɛm obi a ɔyɛ bie NDC mpanyinfoɔ obi a ni ɔyɛ bi ɛyɛ ɔmu bɔ baako pɛ din, o de bɔ baako din. Ntumi ansa ne Kofi bibi Kyia asɛm me na nkɔ. meka yi. Nti mesrɛ, mɛkyia yɛfrɛ no sɛ Atwemaman Nkareman ne nananom a ɔmo agye berɛ a ɔmo tie yɛfrɛ no sɛ Katakyia anɔpɛ yi. Mekyia adwumawura a yɛbɔ n'aba so, yɛn MP Madam Shirley Tiwa maame, ɔno nso so ɔbaeɛ asɛ kwantuo ne adeɛ no adɔso, wakɔyɛ first time ana biribiara ɔmo hu sɛ ɔbaa women involvement ne bi, nti biribiara na yɛafɛ na US ɛkyena Spain ne adeɛ, yɛkyerɛkyerɛ ɔmo nyinaa. Yɛn former MC yɛyɛ Michael Amoako, sɛdeɛ dabi ameka no, ɔpɛ Asante Regional Secretary of the NPP. Na afei MC yi nso a ɔba okum kɔm, ɔnyere ne ho kum yɛ kɔm, ɛkɔm deɛ Adwuma deɛ, ɔyɛ adwuma. Ɛkɔm dum Ɔyɛ ɛkɔm adwuma. de yɛ paa o. Ɔyɛ adwuma. Reverend, good morning, Nyame ba. I'm really enjoying the discussion. Kudos to my brother, and my brother Kofi Ntade Hene. Udi na de say, Kofi Ntade Hene. Adentia. Ntade papa nyinaa me na meyɛ. Aha, okay. But tell him, come 31st January, Dr. Mahmoud Bawumia will win the NPP primary. Ya no mpɛ sɛ ɔmbɛ draw me in da bi ama ɛma de sɛ meba abɔnten a mempɛ sɛ Nana Bredu. Awa ɔne ba mekyia no paa, mema ne tiri nkwan so, ɔmfa nkyɛ me ne wedding no na makɔdi baabi kakra nti na mantumi aba. Ɔtwe akɔ na sɛ ɔyɛ deɛ a Yɛn nyinaa yɛ kɔma ɛbɛkɔ. Okay, ɛne Reverend Mame Mpɔn. Yɛkɔ deɛ na aseda na yɛde ma yɛtiefoɔ nyinaa, ɛsiane sɛ daa meka sɛ ɔmo ne yɛyɛ adwuma, ɔmo nka yɛn ho a yɛnsi yɛntumi nyɛ biribiaa ɛfata. Nti Nyame nhyɛ obi baabi a bɛtie Katakyie amansan dɛ wɔ no titiriw na yɛgu so ɛka kyerɛ nso ɔmo nkɔ so ntie na ɛbɛboa. Frank Lab ne gu so ɛkɔ so, ɛyɛ ade hia me paa because nneɛma papa bebree ɛna Katakyie yɛde bɛso Atwemaman ne Ghana ne deɛ keka wɔ ho nyinaa. Nti obiara ma mmɔden sɛ wonya mmaayɛ afa wodin bra. Mekyia me maame Akua sɛ wa Charlotte kane awerɛkyekyerɛ. Right. Reverend Medasi. Wrapping up this morning. Happy birthday to you, Mrs. Sarah Ofori. Nyame nhyira wo paa. Ɔma wo nyini kyɛ. Ɔma wo apɔmuden. Mrs. Sarah Ofori. Wei ɛfiri Nana Abrɛdu. Nana Abrɛdu ase. Mema wo nyini kyɛ ne ho mma mma nananom nyinaa. Nana Abrɛdu ɛno no. Mrs. Sarah Ofori. At this moment, we're wrapping up. Ɛfrɛ me meba Eric Odro Jr. Asada Nkoma social media manager.